Ejuma yesini aketi enti usumwa sumyo anune bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiase mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye maketi apo eni jie ti sompa die e maketi apa sompa die sasiso SOMPA SOMPA FM, SOMPA TV, market apo, SOMPA die, MING. Dichimwa fidie neto SOMPA FM and TV, nebema wenijie, eni aketiapa, nebema wenijio. Sabra boy mo tajini binachiro sume dear winya bemma weni die aketi apanso kamu e market apa our fidi neto SOMPA FM and TV why Yasin SOMPA maniji ni aketi apana unu wada SOMPA de asit neimunu ema aketi apa ye no mai munsam akudi munsam yina ne kasebo dijisam ni egasu semyina SOMPA de abama SOMPA FM Market apa SOMPA TV MNG SOMPA TV MNG oh wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Nonsia abo. Aha. Ena ebrena so se yade Nana Kwajesi Company Limited. Nonsia kase no. Yade esom wo. Shane nsoma me se empani aka se aboa bi atatia so obetwa esu a na so obefro adu nsuo na gya ya no wana mababa so. Enam nyuma kuo bi ada woroma so. Ena ene Bosumi neda ya etwato kra ewo afimu bosumi bronya bosumi mu no eno ne bosumi etwato neda ye sansu twato ewo afimu no yetrase ede no nsia kase ede ebrewo eye Nana Kwajesi Company Limited na dawroma eno waso yasene adansie hu nyina niema papa no eho ene yeton no efri se wo de hyase ede se wo de kwa wie no Nana Kwajesi Company Limited na so ye ena obenya dodo pa ede ato eno saa no uwie saa no anu apɛ 20 na 74 ni bi ato anom eno na beboa wo eyi ntini no mu ene mogya no mu yade bia ewo mu no eyi ni nyina ede afiri mu ede ama wana fei wonso anya hoto ene ahodaso ede ye onwuma ya wo ye nanso bia na wo de boys equal site wona ekwa akoye adwuma ya no apɛ dokno papa hyehye bi na wo de ama wo sanse sei eno a ena agege ye bambamba ema ne manyina timi akonkan eye just what kinki wona madawroma ene wo maso yasene nanso se boys ne koye adwuma ne wie na se bosumi yese ye mfa yade ntwa bosumi yi nko da foforo a ye ba be wura mu yi anase afifro mu a eya na ade omo de akọ midimafo e ba center Dr. Time da so wade bre ne na ena ye nadwuma ne wade ebre ede ato yade ne so watu asiese de kudeku ede ama wa ekọ a ensan so emabio afa SOMPA achede no yabọ ho da wura abo nyame yadom we da chena ena ye che kunafo na de enu nti sa wode ma ya efri na ekosi chena no enka achi enu achi no sa wode ma ya san fabra emponkamfu asa da chena ye che kunafo de no nyame yadom a
na busumi a ye ba be wura me na asafe ye ba be wura me de to so miensa e na ye kɔ ye nyanka fie hɔ na afi ye de enkoda ne de enso de akoma won eno nti wodie ma ya ye nentantam so a na aye nentem na ho so wodie entimi emra ye twa ya ho e wo sompa 106.5 FM so e wo nkran no sabre ya ukopie mu ewo asantemantam mu a eno nso eye sompa 93.1 FM eno ewo kumase sanso ena ayiko 100.9 eno nso ewo kumase adamfopa radio ewo France one ma hinkro Paris no mu wono nso bogum pa sanso ena ukopie mu ewo takwa eye sompa 101.1 afi sompa 103.3 ewo takrade sompa 106.1 ewo tachimai sompa 98.9 wosunyane sompa 90.7 ewo nkranza sompa 101.3 eno nso ewo doma ena Kingdom 106.1 FM ewo mankasim kaneshi ban radio ewo kaneshi nkra heya wono nso abie mu kama uko udi koda na so abia radio fo ni nyina wono eya hwehwe sompa FM ye gina mu pa ya na wa follow yen kama afei Facebook and TikTok no and also Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no Sompa FM Live www.sompaonline.com so and semi do na no ya kruche e dia kogu ha ubetimi akwakenkan bie anopa yin samu ya de som wo no na poso bie ene say Ghana Mampani His Excellency John Dramani Mahama Wadnensa e dia senkrata say ya say virtual asset service providers bill wasan say abaya mbra ye de baba ya adwuma emu nsem ye de baba somwo prosifo ye wa tifidu mantam nso abo won homode ne pa won ma chini panum bia anka wi nkontomre we ye na Jamaica nkontomre sanka won de fa hio so won de wura hio prosifo achi won eno ena prosifo side nkrata aba se ena anu abantie bia wakita etuo na woto ne gegegegege se ashake wabaga na ha ewak ya waba be di ne dwuma wa ha se na wo tutuo ne nam enenam enipa mu no prosifo ache no eno nam so ama ACP Sefas Arthur ya wono deputy Ashanti Regional Police Commander wo de afutuo de ama omanfo nyina se na 31st o se wupie na wakwa asode a eya ato dan mu krokro bam na wanhweye na wantomu anhweye a wobekọ no na enipa bi aba besi akiri eno be ya asem kase pa prosifo asande kokko e de aba ya wone be kokko se wo mo kan de ato so a kire se ya kwan so kose dwumadie sane afi wo mabɔ ho dawura no wo mo ye nuom betumi bia aboa ama kwan no so no atimi ate kama pa eno na yewura Abraham Amalebaye ono eye acting director general e de National Road Safety Authority wono so de ato so e kire se wo mo de mra ba ya adwuma pa ene amanfo betu mirika tenta papa ne wachina nanso mbehwe na wobi bia wobekwa mirika tenta no wono atimi atweno de nagina emra no na emra no ene no adi ensema hodo bebre ka we no ho a amanane nso yebekwa na Bangladesh wono mo prime minister woba ya sabre wato ayanom ewonse edo no enipa bi sane omo madak na ema ya akono ye de ho nsem nyina ede abrawo medin ede obrempon na kwaku ampoma afei yenshensem na se emfa emawo Sompa FM ansana mrase bedwa no wono mo epeja won mu akodi bronya no na wono mo atwe baniema bi hu ntonto enkrata bebre ena na egu wo manim na baako eye ne a friend say virtual asset service providers bill na no ma ye hu enema nyina awie na say Ghana Mampani so ere ne nsa hyase na fei ebeye mra na edi adwuma ewo man Ghana mu enrada ena Ghana Mampani wode ne nsa ehye sa enkrata ya se a wache se no kure eba ba ya adwuma pa aboa ama man Ghana esikasam so atimi agina ye no bebusa se ade be kra na friend virtual asset service bill eno anase virtual asset service providers bill eno ye nia ebeboa ama se abafu sika ye die nanso wonkita sika no wo wonsam nanso ye kana se digital virtual wonfa wani hunu nanso na sika no ye adwuma pa titru pa na cryptocurrency no a se ewiase amansan nyina obi a ede ne ho agimo bie no eno man Ghana yenso ye de ho agimo bie nanso na wo se ye mrakete ede tai se adwuma die na chi anhwe yi a
na nipa bi befa kwati kwan bi so no ma ka say oh ya gye atumi de ne ya woni pa bia straight eno nti won betimi aye nanso ye de mbra ebata ho a eno betimi aboa pa ama yetimi atete ne yie ne yetimi atenetene no kama enam saa ye so ama so obi fa sebu akwan bi edidi saa adwuma yi a emra atimi ene no edi enrada ena Deputy Director General edema Securities and Exchange Commission yera Mensa Thompson what they call the Facebook page and wakwa atro to us anokra wa mo ye ne ombetimi bia aboa ama sabra me no kasa samra no ya gye atuma Ghana mampani so de ne nsa hyase na ebetimi aboa ama ne manyina atimi akwankan na we no wode aseda piesie edema His Excellency John Dramani Mahama afei wasoafo a won na hwesi kasam so e wo man Ghana mu yewura atobafo sen na afei governor edema Central Bank no yewura Esiama Pandit eno achi no wasinchi akase pa ene aseda piesie enkoma chairman wada finance committee na no e wo Ghana mrasebe fie yewura Isaac Adongo sa wono nso wabɔ dwuma wɔ saa de ehu pa sanse ɛho mpenten kwa wɔte ye na wɔn pɛsɛ wɔ man ye bekura ne hwehwe ne nipa bi be fa kwati kwan bi so ɛde ɔman Ghana sikasɛm ɛde ahyɛ wɔn nsɛm ti no ɛno wɔde mu tintiman pa sɛ na ɛbɛyɛ obetimi aboa ama saa embrɛ yi ɛtimi anya ne mamu aba ɛno nti wɔka ɛde akyerɛ sɛ wɔ bibia wɔde ne ho hyɛ mu bie ɛboa yɛ ma saa embrɛ yi ɛtimi anya ne mamu aba na Ghana mampani ɛnso de ne nsa ahyɛ embrɛ yi ase no wɔka de akyerɛ obiara sɛ no korɛ ne atetefo ne pɛ yɛ a wɔne ɛhu no ɛno na yɛ pɛn so ɛtimi aba so yi ɛno nti yɛbɛtimi yɛ didwa apresika ɛwɔ abɛfo ntentanfidie ne so na afei ɛtimi akɔyie pa na emom yɛyɛ ne nyinaa no ne yɛde yɛn ho nso ɛhyɛ mu akyerɛ sɛ no korɛ emra ɛbata ho sɛ wanyɛ ne yie na sɛ emra ne so mu a emra no betimi ɛne wo ɛdi wei ɛyɛ nsɛm a efiri Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama nakache aba ɛno nso Securities and Exchange Commission Mensa Thompson wɔn nso aka bi ɛde ato so ɛkyɛ sɛ no korɛ FM emra no yaje ede atum afei yɛmfa yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ aprosifoɔ enso akache na wɔ aprosifoɔ akache no ɛna yɛgyina mu ɛwɔ atifido mantam mu na aprosifoɔ a ɛwɔ hɔ titiri paa ne wɔn mu ɛwɔ yendi a ɛno ɛwɔ northern region hɔ no wɔn mu akyi nipa maako enum no no ɔbaa baako ka ho kyi a wɔn kyi wɔn nyinaa no sɛ wɔn de cannabis ne yɛ susu sɛ ɛyɛ entampe wi yɛn ne bie no Jamaican kontombre ɛna wɔn de nam ɛwɔ mpatam hɔ na wɔkyerɛ sɛ abrante baako a ɛfrɛ ne sɛ Idrisu Mahama afei baako nso yɛfrɛ no Al-Hassan ɛna afei Muftab Abdulrazak ɛna mmienu bi yɛsan ka wɔn ho ɛna prosifoɔ wɔn mo yɛ wɔn search no a routine search no a ɛna wɔn kye saa abrante na wɔn kye wɔn no na cannabis yi bebree ɛhyehyɛ wɔn ho ɛnya no nko a ɛno yɛ nea wɔn susu sɛ ɛbɛtumi ayɛ wi ne bia afei ɛnneɛma ahodoɔ bebree bi te sɛ tramadol na ebi ka ho ɛna afei sachet no maako du nwɔtwe a no ye frɛ ne sɛ tapentadol 225 ne bi ne ye frɛ ne red no we kura de ne ye 250 mpo ɛna ne nyinaa ka wɔn ho wɔn busa wɔn a wɔn mu nhyɛ dan hunu anu yie ɛnkyerɛkyerɛ mu yie na ɛbra aprosifoɔ ɛne saa nipa yi ɛbɔ nkɔmɔ na wɔn ekyi wɔn no na yɛ kɔɔkɔ no yɛ atwe da aprosifoɔ ne na ho pɛɛ ɛno nti nkitahudi a ɛkɔɔ soɔ no Sompa kasi atwi bi gu ahoma so sei. To, okay, Bobma. To, okay, Bobma. Samado, it's for who? It's for who? It's for us. It's for you. Where did you get them from? Actually, I come to charge my phone in this room. So, and I decide to wait for here so that my phone will be charged. So that I'll take it and go home. Okay. And they meet me here with this thing. Okay. But I don't know all these things they inside this room. I don't actually know that. So I'm innocent. So You are innocent? Yes. Okay, very well. Hey, my brother, let me see what you are holding. What is that? This is Tramadol. It's tramadol. Belongs to who? Belongs to who? Who's the owner of the room? I'm the owner of the room. You are the owner of the room. Yes. So what is this thing doing in your room? What are they doing in your room? Answer the question. What's your name? You? Mohammed what? Idris Mohammed. Mention again. Idris Mohammed. Let me see what you are holding. I'm holding Tramadol. You? What's your name? Alassa Mohammed. Alassa Mohammed. What are you holding? Tramadol. Tramadol. You? What's your name? So, Hafsa what? it's What are you holding? SOMPA FM. Let me see. Open your palm. Good. And you? What's your name? My name is Mufta Abdulrazak. Mufta Abdulrazak. What are you holding? Let me see. Open your palm well. Good. Enti
enti abusunya join ni o Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra wo ba ne de wo so ena mema no so wo bi kura de wo so onima de kodi ye ya enam so ma sa de we be pie ne bag ena prosifo busebusa wondin what's your name what are you holding we be say tramadol we say ena obi ya kire ne be kita no no eniam de kita won pa red no ena kita won no ena ya san on lie 1 2 3 4 5 ya de wo ko no we eye ne ya esi ye ewo atifidu mantam mu yendi eho anadwo pe o ena prosifo chi won na se nkom de fam amanfo atwetwe to fista enne na mase ene ya de wo ko prosifo wo mo ko esi enum no na eno nso ho nsem kakra ye efi atifidu mantam mu aba enso eno no na eno ena tiefo beka ya be se na nsa kwa na nie mo sa video nna da so no abrantie bi wo si ni dia prosifo nsa kan ye eye Abubakar Sadiq dodo na afre na cyborg na abrantie ni kitatuo ewo Elwak Sports Stadium ho nanka sa wani nso ade kra mpo akraman wani nso ade a nenye na nkwanse hina boboa no Elwak eye sojafo epe wo mo hona no pe ena abrantie bi a woya nyuntuni Nigeria nyuntuni bi a ye friend say Ashake wabaga na ha ba bedini dwuma wo Elwak ho na abrantie friend say cyborg yi wo kitatuo etu ekita no prosifo tell say etuo no anu ode ne papa na wo gina ho ena wo tutuo no gbagbagbagbagbagbagba saa na wo tutuo no nyina wieye no ena wo ye say wonim se wafa ne ho adi eno nti wo kɔ eno na prosifo modern a akwaji saa etuo o ma hwehwe da kira kwan akwache no asɛm ni nkasa si ye bosumi ni da etoso aduonu nwɔtwe ewa Elwak Sports Stadium ho no a ena asemi esiye ebra na wa moye bibi e friend say Afro Future Festival eno ena brantie wokoto tututuo saa eno na nam so ma prosifo didi akira a ema wa mokwache no ewa adenta se wakoto tutuo saa ewa breko a etuo ni mum ne de license da ho de nanso prosifo che say etuo no eye Dera MK12 firearm the registration number no eye 22-GHA-1162 no de wa register na kama ntu onim se wa register ntino wotimi de ya ne opa bi atu no so de ano odem pa eno na prosifo che se won wage eno wo mo che no no da odi sa adwuma no na de chie pepe 29th ena prosifo ekwache no na wase we no ni nyina na eye violation e de ma Firearms Act no a eye 1962 Act 119 ena fe Public Order Act 1994 Act 491 no eno no mo gina so e de che no ena tuo no nso no won wage ye no e ba be ya dance e wo saa che a wo ma che no mu ni nyina kire se ebrepam no wo mde ni be gina mra na no na senti a register ye e de ko gina Elwak bra wo mudi Afro Future Festival no wo koto tutuo wo ho we no ayanwom ne ye kwa akoto enye tututuo no wo koto tutuo no wo ba ba chiem de akire Ghana mra na se mra no ebubo no a watimi ne mra no atimi akon ahye pa ni nyina mu no na prosifo nso egina we so abokoko e de akire se empo wo register tuo na se wo de namwa eno nkire se tuo na register no ubetimi de edi sebe nsemmunu anasa nyambra nsem se ya prosifo betimi a revoke your license no anytime no ma gituo no e de free wonsem sankrato nyina no eye Chief Inspector Bridget Babanao wano ene kasa edema CID edema ewo procedure adwumakonum wano ene nkrato yi ne nsa hyase a sompa kase yanso ya bɔkire kama ede ama wo kire se ukitatuo na se ubetimi atutuo no a eno no se wo de bɔ ho ban se nipa bɔnefo bi ba wo so na wo de bɔ ho ban na emom enye sa de ba ko gina Sports Stadium na watoto ne gagagaga yese sa abo bi nche abo bi nwi a eno nche sa abo bi nso emfa abo bi enum enya agoprama yeguso ewo prosifo akache asante mantamu prosi atraye no wo mo na ebokokoi na we eye ACP Sifas Arthur ya wono eye Deputy Regional Police Commander wono na ekasa wo kire se wo mo ye search bi na no asankare barrier ho do a wo mo agi AK47 bracket ya honwi ewo ho na ni nyina ne ye amnesty ya say ye de atoso se wo tuo bia na titiri pa na ne ayan license ye no ubetimi de akọ na prosifo age no ma si ho kama na afei ye yiyi etuatu ahodo e wo ye mpata mu no ye ni nyina e de afifiri mu no ni nyina e ka ho no bie eno ena wo gina so ena wo che se no kure etuo de wo mo age pa na emom wo mo ka we nyina de atoso se ena ye 31st abrante be ka 31th ena 31st manfo be call all night
man for better to knock out a hoodwo. Nanso, se wo call all night no a. Eya amwani na ho. Wo pono no, se won to mu a eya atomu yi. Fa krado bia obetimi bia etum. Anya sa. Wo ti aso dem a wo bompa ye Awurade gye me fa metwa afie no. Na wo bi nso eya kosakose. E de abu opon ani awuram. Anya sa obeba no. Na ne awodi mfie petepete apagu onyina no. Na okwabrane wo de dakro. Wo de ba besesa. ACPC first Arthur. Ninsem na futu ni. Yes, and then 30 Vanessa. And the Ochina and a day a year 2025 in a sorry for air conventions. Be free on fee. I'm sorry. A musical conventions. Musical bonfire. A chain. A musical drinking sports near the Akojumani. A musical restaurant and Anissa. The best dresser. The Dikan. The free fear. Young Kaiji. You want to say the jobs you are for me. Anami and Semi. Ana, Abi, as I am Yakura, Nipaba with you on Treffy, not on Treffy, and baby bar to me after Yanya, or Fred Brosifo, and our from home carbon team, which missing Papa from kind. About the same, if I want to function is before we break up, on better my job, dear, I hope I will be a nano into Yakon, no message, Ubani, Chia Green. A futuo, Anna, I'll call the Amagana for you now, so I'll be call all night. We'll have a drinking spot, we'll have a restaurant. Wo abekọ gathering bia eneno mu free fear anya hwe nipa mienu miensa ba akopẹ kora wa akiri a asem si a wono betimi afre prosifo abo mama ne akyeram se oh asem se ne AC wa ha no mo nso matimi aye ne ntentem aba no ma ba beboa we eye ACP Sefas Arthur wono eye deputy regional commander santimantam mu na wone omanfo ne nyina abo nkomo atu efo sa no na kwadwegesi company limited ne kase no na ye de ema wo no eye adansi ye honi mapapa nyina no na kache eho ene yekonya no ede free se usi dan wanya asase na pese usi dan a mepachofu ne kire mu pantan dwa ben se paase ta no so afa ntribu wo ho atimatim mfumeso afa asamanka se wanchi toase ena afa so kaso a ebenya nkwanta ochemoda nyina hini takrade sunyane afa ekwa kosi kaso pa paase number 1 tachiman sunyane afa poku ase Tantra Hills ya omo ho kwahema Iron City bushan ampame afa ebreman akwetema adade entem eho nyina no na kwadwegesi company limited wa bie na so ye no dadwa ewo ho afia ye ba besimi wodi wano na ade ato foundation sa emfa nwura afia ye ba besim fa hokobo dondon na dondon no ebi nsa wo na kwadwegesi company limited wasebra adansi ehuni mapapa ni ede hyase ne ede kowie no brana kache na betubi na won so ekosi wudan no oba free consultation ni awobeto nyina nso de begu kamu e de akogya o free ya wanye o kapre kura ne numbers no eye 0204 355 040 0204 355 040 na fe one no abo enkomo afe 2074 no na me kanfo de ma won say sa brei yade bi ehinta wontini ni moja no mu no bomode na fa 2074 fa flash no na enkokora na ho entimi ento me pa cho me mo yade kakra so ma mo so no nche se entimi ntu ase sanse 2074 no nananom dudo no wo mo de tete ye no free yam pontem bra so besi kwasi ye ni eho ene wo mo de tete ye ya de besi ne eno nti ye kanfo de ma wo se won so bomode num bi na emo opa ye twa no tiasfere T74 eya du papa bomode pe bito me pa cho obi o hwa homia na nka boni de akiri unim se bia na wanum na bia wantwiru si me pa cho pa o sen de watwe ne ye odi adupa na emom eye kru na aba otirinum patanti na 74 etonom ebeboa woda sode a utimi se wona ase atata anase wani mu ahonho 20 na 74 eno na ebeboa pa afei obi o hwa wo ta bo wa pa wa bo wa sa asma wo so afei odi na kwen samawa bomode na pe 20 na 74 ebebo apa enye mopemfo ba ho makoda nufo na akoda wo nyam fiche dumie no esanso your number 1 immune booster eboa ema ehyew immune no boost no kama ema nyare wa wodu bi kura na mkwan so eba ebono asekura na won so atimi anya hoto ewo abrabom ni asetrem na bibia atimi akonkan bia na wo pedodo no watu aton me pa cho fo ne chem ewo kai shi drug lane ya to apete wo kama kuma senso Ashtown Kolina Keba won so bi ho ye numbers no eye 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 na one yen abo enkomo se wunya apomde ni se ekimwa eya apa aduane akira kwan aduane a obedi a mekanfo de ama no awie yi anopa yi anwumre yi se boys hia na boys gada girls no nso eye won ho bi na se mbedidi a eya mo order just hot kinky correct one pa
kenke we na da me ka kire o say wo de si ho na watwe mienu na watwe miensa ensei me yemu dansini esan say adagie enti no ubetimi ato na wo de asi ho na wura fikura sa wo aduane bi si ho nanso bra wani be ba ho so wo de mfa nhye fridge mumpo bra wani be ba ho so na abakwa akofa no wo be hwe no say say sa na tie ya ba ya ne say wo de rubber be hye ho no aka na hye asa eno ana ma kire wo no just what kenki eno na make am for them out just bread and pastries wamo ena de aba wamo tu ama 3 Ghana cedis penti mama ya oton do kono say you how no de afri ho so for ne kirem just bakery aso ye na go tu hot kenki ni bi beton ya de ma 3 Ghana cedis pe na won so waton ne wanya mfa so papa e de afri mo ye kira kwan do me he ya commercial bank na chi wo ye numbers abetimi afre no 0256 068 832 0256 068 832 na oni yen abo enkomo medimafo eba center Dr. Time da so da no no eho ena nyarewa hodo nyina yetu ase kama sanyarewa bi abaye kwankro ewo nipadua no mu odi na yanwodwe ya de stroke wachiri ka se ta ya oya pa odi na yesisi ya de na akotodwe uchepi diabetes wo so be ma prostate wo hawo no ba bi a akoka ho asem no eye medimafo eba center na so ye awo na ma what is idea we kwura 2026 mesrawo ene ya medimafo eba center ye bi ya so ye no Dr. Time da so Dr. Adujamfi what the nyarewa hodo no nyina no wo bone bongala atokora na fe won so atimi ade wo ho na eba no watimi anya be 2026 na bia atimi akonkan pa ye kira kwan ewo poku asema yira ewo nkran he ya ena akoma senso ebu akwa agogo ye ne aban sukuu nu ho no ena edi animhwe Dr. Time da so na say Dr. Adujamfi si gise ne ye wawuo ana ne o hye fridge mu wono nko ha na ye ntimi nhwe no me pa cho ye numbers no 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 na fe oni yen abo enkomo mesra pa eya na wakai na so mpa achade no nyame yadomu eda chena ene ye hye ne che na ase eno nti woba ya oye kunani fo ne kire mu ewo sompa 106.5 FM ewo nkran he ya dome Watermelon Street ne so aha na yebutuo anase kumase ehwa overseas baby a 21st clinic wono ehwa na sompa 93.1 enso ewo afi takwa nso ye wortakwa ho no a mepacho eno ye takwa sompa 101.1 ena afi tachiman so eno ye 106.1 FM ena nkranza eno ye sompa 90.7 sunyane sompa 106.5 eno ye 98.9 no ena 106.5 won kra he ya baby amabobodi so mpankura bata bia wunim bia no uyo ba kunani a fuo ne kiremu wo ho eye first come first serve oba ya na ye hwe na akọ ontena se nchekura kwaje wachede bronya won so kakra sompa ebusua no ede ma wo na won so yede sede ede ahye won fompi no na bibia aye kama bia na wode ye maaye a numbers no ubetimi de afa so 0598 559 802 0598 559 802 edin beba no Blessed Foster anase Terawan Media Blessed Foster ana Terawan Media mepacho tie ye we nyina ede ama no na wa hye ne nso ma me se nyame ya adomo a ye bekọ orphanage home ho eno edin krampo ye de me wura fio Blessed Home Blessed Child anase eno ye Asante Kusa aha obuase Kusa ho ye bekọ ho nyame ya adomo a 3rd January ya ena ye kọ ho na ho nso ye de kakra ewo ho no e de akwama nkwada no a ewo ho no eno nti se wo de ma ya ye nententem fafa so na bibia enkoyie emfa ema we so na ye gina na ye de kase no ya da ne ye ho taw aba ye ba ye de kase na aka nyina no to aso de ama wo Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na
na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fo Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esi agye ni me fie fo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba me hya enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba me hya duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time heba mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yennom nsane efa adwen ne efa adwen ampa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baby eto nro bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadie nkratoa yi atom TV Emma Aketuapa. No kre Emma Aketuapa yetoa ensem no eso. Ghana Police Service na omo ebo kokoi wo mo kire sesese. Enema omo di gu akwan mu no ne mapapa pa ye betimi aboa ama kwan so kosekose. Dwumadie no etimi akonkan pa. Se wo hwe se ne ka akwanhia afi mu akoso pa wo my Ghana mu a wona kire se enya de a e se afi a eba besi mu no ye tokoso ekobiem enu nti pani a wono your friend said Chief Superintendent Alexander Kweku Oben wono ena woni omanfo abonkomo ena wo kyese no kure pa wamo ene GPRTU kambum na afi wamo de niema bebre e de agu akwan mu titiri pa na your friend said digital enforcement no na atimi aboa pa ama niema nyina atimi akoyi e de ama oman no eno nti obehwe no se bia CCTV cameras ene ye bebobo bebre e de aka ho na afi niema nyina atimi akoyi na no no obi a wono wobekọ America tanta wo kwan so anim se wawie kura wobedu no na ye che no ba bia wokodu ye na prosifo o che no correct pa afei wobi bia so a wobedi abonefosem e wo man Ghana mu anase wonam ka kwan so na wobedi abonefosem bia e wo ho no bia wa hu se prosini egina ho nanso woni ba ho so no na wobedu ba bia wo na prosifo e chew na afei ye bo charge e de akyerew wei eye nia Chief Superintendent Alexander Kweku Oben waka e de atoso wowie ye pe ena yewura Abraham Amaleba wono ena ye acting director general edema
National Road Safety Authority one also de kakra ka ho wache se no kre ni apani akan ne kwan so no sanse se ohwe a brikatente pa ya amanfo ekọ e wo Ghana kwan so no echen kure pa eno nti wonom so ye nuom betumi bia aboa ama se emra no a e wo se de adwuma no Ghana man etimi de emra na adwuma. Overspeeding is one. Then you have non-compliance with road regulations is another. The third one could be attributed to the fact that these motorists or the drivers have not been given any training whilst they ply their trade. So these are the three causes. Not yet. The law has not been, it has been passed, but it has not been assented to. So the law will come into force immediately the president assents to it. When the law is assented to, it will bring about stiffer regulations and compliance. So for instance, alcohol consumption, alcohol intake by drivers has been further reduced. So the amount of alcohol in a driver would reduce from 0.08% to 0.05%. That is an improvement. And so it will go a long way. Check this. We Director General Acton Edema National Road Safety Authority. You're a lawyer. Abraham Amaleba wono ena edisa ensem we nyina etu edwa no afa yemfa nsem ne nkopie mu ewo amanone wa amanone nsem mu no yenya nte se ukopie mu ewo Bangladesh ya wono prime minister ya oyo ba ne odi kan kura maami Begum Khalida Zia wato ya anom ewo ensiedo na maami wa bodwuma papa ewo Bangladesh wetimi aboa ama multi party democracy etimi akoyie ama sese amanyoku ahodo bebre ena etimi aba ewo Bangladesh ana enya semkuma akra na no obranda etwa mu ye ena yete se maami wato ayanom ewo ensiedo eno ena nam so ama ahodo bebre so mpani eto yakọ ene da kan asem ede ama Bangladesh man no achese no kre ni abai eye wiase nyina eya ewiase nyina ene wonu esu maami wonu da Facebook ne so a wonyam ne nsasa no wo kire se ni abai wo mumpe niema kobre bi no momfa mo yem sanse ni abai die atu ewiase nyina besepa ene ekoni na ye nyina ye rebese ne ye ka besim sanse ye nka makom eno nti ni abai nyina ne yawre hosem a amama hodo ne nyina no obi a eka bie na sese ne wo hwe kire se Prime Minister Mohammed Yunus wono nso aka bi de atoso kire se Mami pa sani oboboa e free 2005 wode ba na mami boa ye pa ma niema nyina akọ nkan na nisuade hunu ya wode ma Bangladesh man ya no nti nam so ma wakọ ne toso mprensa ya wokokora mpo a wo bia ene ni asem bia no na we wato ya anom ewo nsiedo ewo ayasa bia ewo Dakar na enam so ama awra hosem we aba no wo mo so betimi agina mu aye ne wo betimi bia ama na nisuade hunu bia wo ye no watimi abo ho ban sane ewo so abo ho ban pa eno nam so ama Indian Prime Minister Narendra Modi wono nso enam abefo ntentan fidie so ato ya akosem ede akoma kire se no kura pa sa de we die ha dwene pa enam so ma Pakistan Prime Minister ya wono nso ye friend se Shehbaz Sharif wono nso ato dak na asem ede akọ kire se no kure Pakistan de womo ne Bangladesh womo nyina ye namfonom enam so ma US Embassy ye wodaka womo nso ato ya akonsem ne bi ede ato so kire se no kure pa baby wono mote ya womo du omdwuma eho ena asem kese afiri mu ede abai eno nti womo ka kire Bangladesh man ne nyina se yakọ we de kose na so womo te se me nda bi aduru na se SOMPA 106.5 FM ye bo ye mamo yakọ na ye wiase nyina ena eto dak na asem ede ma Bangladesh man no we so na ye gina na ye de na kwadwogesi company limited kase ya ye de besom wo no ye de ne nyina ede asi eno pa yin sem wa ye de besom wo no na poso bi ene se Ghana man pani His Excellency John Dramani Mahama was signed virtual asset service providers bill no ama say ababa ye mra ya ebeboa ama cryptocurrency ene ne ma hodo ekeka ho nyina no yetimi edi ho dwuma e wo my Ghana mu sanso na prosifo achi enipa mako enumu a womu kitakita haban a esusu se eye Indian hemp anase wi ena afa tramadol ne ma hodo bebre a eka ho prosifo che sa branch ye okotututuo ewo Elwak Sports Stadium ebra na ashaki waba Ghana ha sei eba bedi ne dwuma no prosifo achi na nam so ama futuo ne kokobo e de akode ama Ghana man nyina se enanwumre se mo 31st one night no a eye amontoto mo pruma na se be ye mpo a munya ni ba ko bi wachire na nam so ama se bibi si wachire a wo mo atimi enam so abamane ama prosifo nso atimi abam
ɛna afei yɛkɔpie mu ɛwɔ abanɔne a Bangladesh wɔn prime minister a yɛfrɛ no sɛ Khalida Zia wato ayanom ɛwɔ nseɛ do no edipa bebree ɛna mama bebree nso ɛto da kanasɛm ɛde akɔma wɔ wei ɛne nsɛm a anaasɛ ne nsɛm ahodoɔ bebree ɛna ɛka ho a yɛde ɛbɛso mo ɛnɛ anɔpɛ hyɛ ne nso ɛnɛ ɛyɛ bosomi a etwa toɔ ɛwɔ afi mu da etwa toɔ nso ɛwɔ bosomi mu ɛwɔ afi mu no ne kaseɛ yɛ a edi kan ɛna anɔpa kaseɛ yɛ etwa toɔ koraa ɛwɔ afi mu ɛna yɛde aba bɛso mu no enyumaku ahodoɔ bebree ɛna ɛbɔ yɛkyi dɔm na na kodwo gyesi company limited 2074 ɛna afei nso Jos Hot Kinky ɛna Midimafo Eba Center wɔn madaworo ma so mpa akyɛdeɛ nyame adom ɛda kyena ɛna yɛhyɛ aseɛ akyɛ na afei ne da yɛ ɛtɔ so mmiɛnsa mekyerɛ January 3 ɛhɔ nso yɛde nneɛma aka nyinaa no ɛde akɔ nyanka fie na yɛde akɔ akɔbɔ nyanka no na bibia nso atumi akɔ nka nti sɛ wodeɛ ma ayɛ a na wɔyɛ ne ntɛntɛm na wama wodeɛ atumi aba medin ɛde ɔbrempɔn nana kwaku ampoma BITMISE ɛna ɛde yɛn ɛkɔ Facebook ne so mo a mo like yɛ ɛhyɛ yɛ nyinaa no na ba asene akogo wɔn nso so yɛ ma akye ɛma o afinhyapa enim sɛ mo nyinaa mo di akyi kama ɛna afei my lady mo nyinaa so yɛ kyerɛkyerɛ mo nyinaa yɛsi ha ɛma tiefoɔ nyinaa mo ne tia ɛnya ado